Abo nonsia Sompa TV so eni Ghana de shimai mayema mu nyina aju enwumre yi ensam wadi kadi tie ne aboa no de besom wo se nonsia kase bo ebefa tarawa media platform ni nyina so wo Sompa 93.1 FM Kumasi, Sompa 98.9 FM Sunyane, Sompa 90.7 Nkranza. Enwumre yi ensam wa bani bi ene se basabasa ya mani muso Ewatafo pankrono no enkra beka yensane se asumdue ahyase a eye adwuma bono mantemu wokɔ a Forestry Commission panifo ato nkra se won adwumayefo a wo hwe eboban ewo kwaye mu no in fact nkrofo e de wo nkwa egura topren wokɔ ahafo mantemu a arawosam asi ewo ho na sa asem no nananom ka bibi e de fa ho anwumre yi yebekɔ ne yabeto nkra no e de amawo yekopiem ewo enkranza ene ne mpatamu a wona se obi enya adwumuka yade a wo hwe esa ne yade no wo so ka asem bi a eye ne eya asefem pa ensam no bi ka we ho anwumre yi ene yatena se e de besom wo 21st clinic eye sciatica expert 5G drink yenom enya den Sompa kunafo achede adesrede no eguso a ekoson wei ena eyadwumaku a ebo ya nwumrei na yasom wo midin ede akuenya ko abro no mafei ensam no ni nkyeremu enim na watwe wei Sompa kasebo etonkra ema wote se okopiem ewo tafo pankro no a mentime ho ase amanimu so ewo emabunu ni bi entemu na sabasabasa ya emanimu so no ekoba ye wo tafo pankro no ene adabraka adehia wo ewo ho no entemu ewiase no na abemu waso na wadi emfrinhia aduonu enum wafamu ato nananom ewo ense don na ye kasai no enkra ba beto ye kasebo apono so kyerese asumdue ahyase eye adwuma ya empanifo a eka bi ewom etu onamo akokro ni mu akwakohwese asumdue be ye adwuma na sabasabasa no ebi nkonkosi bio ye kwa ahoma ne so na ye nua kwa meredu wono na tonkra ema yen waboye ama ye hunu se asumdue buo na wade hye na hyase ennom no sai enemu nsamte ankasa kwa me Sompa television so ni ye maju Maduzo mini banyako yada se anwumre bonkra na yente se enya bia asumdue bu aye te ho nsam se apie ewotafo pankro no eye no krasa pepepe ana mini aba mama ni wase eye no krasa de wadi kanka no na no ukreda ekoba se mrenti wa mo pankro no ene adabaka edisi enu na nam so ema branche wadi mfeduo no enso kwani the wusu banahini eto ananom nse be ya asemi abo ntwetweda ma make say mpenifo ane presifo di nkontene ebe mu a make say omonsa eso enipa mienu mu na wohwe se dia na mranti wo mo pankro titiru no na omobo ehuri ejina so no a na ya de ha gye mpenifo abamu ma make say presifo mo wo egono nsu nyina na asantimante mu no nya ba se wo ba pre ha mu a ya de a omu nyina apom pempen wa hanmu adechia ni adesan anadwo de so nyina no epolitifo edi dwumanti yemfa kwanya we so emmo epolitifo na ba se dwa umudi no pankro no empotem ha no de ya de so ani yi papa enwe ti no ohwe se de a ebusia no nso so ata tiku ehwe de epolitifo eni aban beka no ya de amu nyina no ata kutugu a omo hwe de a ebesi ade amomo enwe ti kwa no ementuwa mienu a omo nse so omu no anu adia no ye de wo ekopie court ema me kase ye twa na wo twbienu e de egu omu tisu se omunko na omunko kwadwene ho se asam no se omu an di se adwuma no anase nto so omu nyere bi ka ho a omu nim wo mu a omu da yi edi ama amafo nse se omu nyem na omu de emra no e de abo wo mu enti me kase de ubepie mu tafo pankro no ahanmu a ene nchi ato nanso so principal ni da so wo hanmu a omubo mpempen ehwe se asumdue bua no ebekoso akoso ama dia omuhwehwe no manhunu efa dia ewu hu ekoso nya no omotumi ensantumi nya ba se obi sa ya oba tafo pankro no ahanmu a principal no mpempen dia omuguso omubo efi nso wo hwese dia busiafo a asam no ekoma wo mo na ne yawdie no edaso huru makoma omu ina ata tuhu ehwe dia mpenfo ebayenji eguso ayehwe na wotumienu ntemu a yede ato emranti wa mienu etire nso no enkodu wana se dia omo nso so akade afa hu bia no ewo court no yede emu amade obotimi kase dia asumdue buemu ana omuguso enom no
tafo pankro no ha me nyaba yo Kwame yen na sipi anwumre brepa wanya wo Sompa TV so no wa kyensemu ama ye nua Kwame Redu e na otonkra e ma ye free Asante Mantem mu ye kobuno Mantem ni mu na panipa woda Forestry Commissioner no e wo Sunwane Forest Division Yowura Francis Brobe wo de ato Sompa kasebo animu se enne kakra ni na de hia wayi wo mo ama won tete ye kokwaye mu ehwese kwaye ahodo mbehwe na Bible ayire no eya na nipa bonfo binu ma wo mo nam kwaye ni mu ebu nnua ye tia mra no wo mo de won sake ka won opani ni kire se nche kra emrantie ni bi ekokwaye mu hwe aboban no de won te prakopa ni se ya fa ba ko no mum ye hunu no na eye apoye Mantem mu afei ba ko ehwe abompempen ewo domane ne mpatamu a nipa ni bi ene no aprapre wi ase no na wato na nanom ewo nse don wo se wo kopie mu ewo Sunwane kro a ye frɛ no atroni a ɛhɔ nso mentem wase awieye ekɔ awieye no na Forestry Commissioner adwumayani ne motorbike a esi hɔ no maburu ne de abufu hyew atwaja atum Owura Francis Brobe ne nsam no ebinie and I'm saying in the month of February I'm running a rapid response eco fraud akoiraya ekoya sikaka anche enia for district doma and so to see ya anche bia last week for atronie I'm running TCO there's some concession gas and the committee kwa crashes at any pan night try that young say when I eba ho ba no ya din to kwano hawaba na emwa ye na o se ni mpanyina hia na bi ho tele die ne be ya ye bu kwa no ba no emfa pra emfa wo ne ma ne ma because kwa no de it be done sa ye oni ba bia no ba ye omu bia no masi ko se on ba se ba ye so ye se kwa no so bu ma ye na o se timi hia to kwato adwene ne ensipo kwa be fa so kwa no ba ya emfa o hawo ene ma ne bia no obi bia se wo kwa ya na se atronie first dan kwa ye obi ankadu a wo oba na ni muto ken ni ahye obi kwa ye adwuma na ya buru no obi kwa ye tani akwache no basa sa ebi hu atu ye mante so enti ye pese enam kwa ye so ni ani pe pese se da bia no sade se ho ban na mu se community ne o man na amoa ne a ya de ne go ni pe no ko ho ban no ye kunu ye hye na de ye se na mu ye be hwemu se ya na among first tie nka ne mu se edwuma ye no hawo na mu se nya support efu ho a ye betu ba ho ban beka be ye adwuma ha me be so be ko ameko a Onipo kasa yeyi Owura Francis Brobe wono ena ye Sunwane mansiri ni mu Forestry Commission penina uko atroni a wobodin ye wo Bono Mantem no emu a assembly member wo ho Owura Anthony Ejei wo kasa no se ade no babia keka kwano ani ya ye den sempanifo ansore prekope no obi anyai sen oprato we so no man kom ho mbom atise duakro anyi kwan pa de befa so a ebedru ba bi no ebejinsemu wo forest I was Sunwane Forestry District in Mumbi, Amama Forest Reserve, and as you can see, Forest Reserve. Now, Mamma Nedia, Ayum Ibia, they said the year 2000, 2001, 2002, thereabouts. In the enemy, what's some people will say? Doma Fui, Echemiano Kitwani, na the abattoirs. Yeah, and no fire. I used to be the Papa Biedi. Unam Pahona Huna, actually, na the idea, you said, and to fire by Yamaya and Yafu. Now done a quiet beam, making you only be Siwaya, Siaboy, Obai. Amma Abaya say Yampaso, a big gas. The idea had I mean, Nimini says, I have a crack and the same capambo, the Beko. As you know, and Muna. And Forestry District, a young fire, my father said, and in your room, pa, and some bois. Kay Kapaya Bia with Sunwane, Quaye, Emansin more, Canana, Edica, and a CC, dear, no possibly, said the Yatin only the year when Burma follow, as a moon. A woman contractor for best and son, I said, dear Bosa, and what we need from one year, Muddy, as the Doma follow, and number. No, and I say, I was say, your mind said, no, now, woman who said, I was a jack by a man down.
Enia yati ye eye ora Anthony Ajay wuko sunyane ye wabuno mantam ni mu a etronia electoral area wono ne assembly member enche Sompa kase boy tonkra ma wote se wuko ahafo mantam a kroba ko a edi romso abranti webi ya onu ankasa sabi ne maame onyensa ne bosome nkro no wo no abranti yi atwense kan a ta watwitwa maame no amasabi wato na nanom ewonse do na wudi achi ewo Sompa television so na wudi achi ewo ye social media platforms ne so am ubenya de si ye wahwe na eya rehosen enne na kanananom eya mamra busua ya mamra ne hyehyeye na maami ya wo free mu ye ba twitwa ni wode na akwa fom na nso so romso na nanom adehye eto nkra bi enye de na sankra ne se wo se abusuafo ni kwan so bekwa akwaye aye bia na di ankasa na asi ye kwa ahoma ne so ne ye ne onmunyamfo Ernest Karim wo ye assembly member ewo romso electoral area wo ahafo mantam ni mu mira Sompa television so ne anwumre memu aju yada sipi anwumre brepa wanya asemu aye tie ne yadwumu aye kesre ne se na nanom se wo mo makwan emma oni a ye free mu ye nkwankwaye na aye mira de etie mu ankasa ne sen medase the nyina ne se ye ma me abrewani nkran ya ne ba kwa me boot ede ne nkwan free ne nsem abisia ne ye se ompase omoye ma me no aye na eno na ye na nanam antankonya area fa abisia no area to o manim se ye hwe iwu bi se ya na tese nanam tese ye nso so enti omompene ama ye mbede da maame no enye na yie enti ono ka abisia fo na sire pla ta maame no mu de ko mo de da no ko mo ko fa no tu adaka mu a ne ko mo ba na asore fo ne ye so asore wi a eno aso mo de ne ko etiye enti hona na mo so se ayi no omompene ama ayi ne nkwaso bi si are bi abisia na ye ne se bosumi bi ayo ka ko wure mi de me da na edi kan no a ba ko yi maame no na aba ko pene prabre do bisamia na de asino no wadaroma eye die sunko ma yenti hona sintina sa akwansie ye bayi omo se eye atufu ana atufu so na nanamo e ma kwan me yenye yi sana omo kan treye na woma kama busuafo na te wo ho ase ana na busuafo ne de nyam se nka ne pre na omo onwenwe pa de omo hwe omo maame infie dodo a wabetna rom so ha na de we ya maame pini pa na dofo nim no na omo ntimi enye na yi no na omo di ho yawo but tumi no e wona nanam ho omo tuntimi entwe na nanam anu nwofo wasa nanam asa so ne yete ye na aka no ogide che eno ana busia no so bedi so enti besi eneme media nwumre no kasa wo Sompa TV so no wadaroma abusia ne nti ase ya adwuma ya obia nkosi tent ma na nanom nkasa wo mu atomra be ba to obia nkosi tent enti body ne kura ye yi no de America no de bia be ye boso medu no ne me de dikan no ana yo akoyi body na ba bisi eda saro ho sam ni siye no de yete ye ne se kwame boat wodi tuo bo ne nan na ma watumi agyae se kan na wodi twitwa maame no ma ne wuye na to fom besi sabrei ono ankasa ne dabre ne na pomudi mu tesan o meka se kwame boat si ade nya na dawro ma ne hoye na omodi kan na ko court aba ama sede na yenyina yi ni mu no court se de we na siye no ase odwene ho a wonti ase enti se ana teria ye fa no ko ye ko se na adwene mu na ye fa ne mra enti sa se na ti se abusiare ye se omani a police for no ere ne be ko hospital ma ni before akofo na adwene mu tampa na adwene ye ana se na adwene nye ba je adwene de o ka me ye ase se omo fa no ko se na adwene nye a omo sa de yade na yemfa ne mra ne eni ndi na obi potam pre won bika ne maame ka
because ni dia ni after die eye wa paye no or do ni say bi obi bona kwa say bi e wo twedi pa se kan tew ama se kan mienu ama ni pa na fere ne nkwa e no wo hwe de pa be post ye na wo twa what did dia na say sia na bo paye bi so wo Yansha de ayasabia ho no ho beka na fe court nso ahunu gina wo besi onabo ye na se nwumrebre pa wanya ne yakasa yo Honorable Ernest Karim woye assembly member ewo Romso electoral area wo Asutifi South mensiri mu ewo Asutifi ewo hafo mantam no emun anyumo no nsia kase boyi efri Sompa television so wote enka wo Sompa 98.9 FM ewo sunwane bono mantam mu wote enka wo Sompa 93.1 FM ewo Kumasi Asante mantam mu Sompa 90.7 ewo Nkranza bono East mantam ni mu ye consem foforo mu Nkranza North mensini mu focal person at the mental health authority eye Owura Stephen Awiti one Sompa kasebo edi nkomo na wode atodwa sen se uba Nkranza na mpatemu a wona womo wo hawo e wadwemu no ya nanka womo wo akade a apomde adwumayefo no behwe asom yade a enka bema ahohare aba wo masetene mu Owura Stephen Awiti sen ukodru baabi a yesa nipa yade a apomde adwumayefo no ankasa tumi gina wo naso don hwiri pi baabi obenya atena ne mposabi obi hu mfa no wona adwemu no ba obesa ne yade akra no na ya asem also omudru ho a omugina ha gina ha saa obani ni sansem wei atudwa wo Sompa FM a ewo sunwane. As a mental health nurse, from the time I started practicing, the biggest challenges have been resources. The kind of resources and say achieve big. In fact, you have human resource, and then you have other resources. I did my about human resource, mental health. Though you will challenge your hope and more. But the M1 is running to Conqua, Kesipa, a group, and over community level now. Because this year, I can say, person on now, you come in to help. Now, you see, Ankapo, Yankankapo, you see, Wasaram down, they call Bengra. But and then I say, you, this could be your mental health unit for hope. They say, your car could be even chief compound level. Opa, Benya would be aware mental health as a our you know how I found it near the Abuao. Now, so I can't be a bit of what I've done more years. Was at this level, you know, because most of the offices, most of this chief compound health centers in our Nipa no Honson will new office or what the answer will new office baby over to my transfer. So that has been our challenge. And you're going to have from over entire Kwanzaa North Enclave. Meeting was only 2 facilities and our own mark. Mental health nurse officers no more officer or mutia umit my but facility na akani your mental health practitioners our mental health officers or nurse will new officer or better ayejma na nye haingwa all other places as a mental health nurse from the time I started practicing the biggest Onipo kasa ye Owura Stephen Awiti woko Nkranza North mensini mu a wo ye focal person at the mental health authority. Yanko Asante Mantemwe na NDC amanyokuo deshia wayini so nyina wonemu afempino ne aduonu nan abato ne nkopre enkomra hyebedwam eye raso no Eunice ohenewa wode ato enzantrefo animu senani bedi abedi asakrodom no afempino ne aduonu nan a edi anim abato no dwabe mansino emu wo behwim akonwa no ede free NPP amanyokuo no ensem wo se de ote akonwa so mprempren de ma NPP amanyokuo elma hyebedwam no maame no ono ankasa ne nuane de hye no nanso so eba na amanyosemu a wone no enya adwenkoro na adwenko e no nso so na adwenkon ne senti wo ka e de ache ade hye nyina se wi a wa wi ata so a wode ba no ni udwabe mansini mu NDC amanyokuo no afempiro ne aduonu nan won beje e de free MPP nsem Mienti America sa ni se mi ti wonu ni na me ye adwuma wo National Investment Bank
me ya bank ni a che say metimi aka che say na makoma ni ye because na me na me corporate relationship manager e wo bono enso so no me hu say amanyokuo no e kofo mu dwaben constituency ti me di madwuma to ho say me ba na maba bedi animu na magye akonya no afri MPP for nsem e di enti na me kasa ni enti ama me kasa ni say abatwo eye timamufo neto aba enye meka ne say enipakuo bi neto aba ena akonya no nso so a ewo dwaben ha ise no mesira meka oda asebre me amekunupo enye NDC MPP no enye abusuakuo bi akonya enye akonya ye hyeda kasa wo na aduru so ntibra bedi na emumu no eye akonya ye primpuntuo di ama mabunu na omuwo kurom ha no eye akonya ye pese ebeba bebo na nachi dom because ye hwe mpuntuo e wo kurom ha no ma efa na aye ena NDC fo so aboa di bia ba beka ho kurom ha no ye NDC fo di nsuo because nsuo hia ye di nsuo ko nzongo ye di bi ko bo amadwuma se yaye eniema ne bebre chip compound pa yaye no kurom ha no mimi amema sa me ka kire mu ahye se ebeje mu nsem na nsoso no enipa bebre ni mu mo aye dia bwadie ne bo ama chip compound no eba timamufo ye nya so mfaso e dia me ka se awo aka obi e wo nchipu aso okwo nchipu aso sesi aye obi wo ho no eno na se ye nipa no ekọ a otimi eboa no se bia emu beye di ansa na ede na badwabe ha na nsoso no chip compounds ya meka sure say bia NDC for ya ntimi amfa nipa nkomu ena me no kase wokọ a adani nwura wokọ esanse a ye si dan na ye bibi bia esi wono so adani nwura enu ntima fa to me ho so say sesi a me unisenso hine wa ba me be me pese me ne me mindful ye ka bom na ye kokọ dodo ho na ye ema nipa hu say yes sesi a no me ba ma nipa no enipa a wo mo wokuro ni ma akonya no nko enti Nia yati ye eye Mame Eunice Ohinewa wono ena wo gina mam ewo NDC amanyokumu new jobe mensiri mu Penny kwanchirafo hwe awomafia so wo afija kwabre South mensiri mu asante mantemu eyowura David Akomia wone Sompa kase body nkomo no se obo oman Ghana mu a awofo ne pi wo ma ewa nisuade hunu so obedi ball wa obewura ne se yesi mofra ne kwan na obebo ball ona mu bebu nkanka ma no yese oba wo do ho gi agudie mu kobo ball no mu a eduru ba bi kura sabi gise yeyi empokua no aba ewo mu ni firi ho oba wo kobo ball yeyi wa wode ente saa ebe ha wadwen wo se ye de saa dwen po ya to nipa ti mu ama eye akosi kwan sen ye ma nketo a wo mani gi agudie mu no ye ntumi ma wo makoma so ade ene wo mani so ade hunu ene ono agumankoma talent ode ama wo mu no entumi nkopie yewura komia de saa sami etu dwa ewie ye no ena na kofi kra wotoso mienu wo yo hene e wa krofrom wo de bi soso na wo tufo sen abatan ne ahwefo a wo mo da saa su ene ban no adie no wo munyai manase kru o hon ma so munya abutai bi o na chese be bo ni kuntu na ho se kru mu ne anase mi kru na school for no agudi ade omo ya hwan de pa say terms of sports no volley ni sa football ni amo ya hwan de nti abra we be bo asese ese no ne didi kan ba Ashanti region na sa ba mi krom no so the next am embrace sa sports because we say microphone no ya hwan ampa da you di ka mba be introduce sports no ha me am di many ekohwe na chese very interesting na nkola no so ahofuma no so na wo say and also your sports be bit me aboa krom for na say me di ma ho di nyina ta ho chi na mo bom chi dom so de be ya de no mo ya mo so mo obi ta ho chi a pino na de na me ni on kakade ojigo about time de e no makasa bi na no mesa fa akonya so masa sa ka chiro mo say nkola na ye dachi so ni nkola e se wi ase wa otutu a ebe obi so tutu ebe na mo wa otutu na tutu ni ya ye ma wa kasa ti de meka sa awofo no mo hwe nkola ni perwani sen person to no some ne sane sade emwa akora be no da so na ma bontin so de emwa about time so no se mo mano acha no ojo pesa akora no
actually all kind of people all kind that all kind of book. I don't know what I'm about that they were changing the Muslim university to inside Montana Post. Then so far, however, this is for I am a man on a bois. No, a Shiania, Serena, Profane, additionally, Professor Abuji, a boomer, a man, also who Dutch. I just yeah, I'm on the barber shop. Just almost over said, you know, I super very cool. As you said, baby, baby, and yes, possible. Ani ayati ye nana Kofi Kraya otosumienu wono ene ye ohene ewa krofrom enwumre mi kan form out say sabre wadi fufuo bia ya da so unya 5G drink any miso fruit drink amia no na fe kogu yemu kama na unra ba bia ton adokodoko de bia obenya bi atu aton kai say Sompa 98.9 FM wosunwane Sompa 90.7 1 kranza Sompa 93.1 FM wokumase ya kabom ya Sompa kunafo achede ya tonsa afra wo se wunya taku sempo adama o de beko ye stations mu bia bi na nyame ya adomo abosom atwa to wa afi mu ne de to so aduonu ba kono ya tumi de ama kunafo Sompa kunafo achede wo hwe etie wo ba bi ekwan wa na eyesika 0598 559802 0598 559802 yani beso edi ebeba no Tera One Media anaso be hunu Blessed Foster 21st Clinic sciatica expert abusia ya de bi wo ha eso oto asene mu na namsa de besi onai from ho eba ne sa no wa basa wo hunu de wonye nkrofo be ka se duabo enye duabo ye fe no sciatica na de wari akwadare wo mu ye mu champion ataye mu kenkon 21st Clinic Ghana fana ba bia wa hweta utu na modru ho akasa meti wo Sompa TV son over 0540 311 311 0540 311 311 afei yanko ensomfofo mu en ababe todwa se enei awade bebre ya wom wade na nigia so na be wiase no udru court dan ho a wom kro na eye dondo no wom na se gira ho twom ho empoa adan ye jawade sa ne fapima de awareguo eba no eye nkomodie wokọ bunu mantam no emu a pani kwanche for Department of Gender Odano eye maame Joycelyn Adin wadi juma ene ni kuoma ye Global Media Foundation akabom akọ enkura hodromu akotu ema for sen de awaregya ye ba no obakọ fie bi mu be mati baby miane moba so oba ti baby miane de so enkoda di agro wo baby ekuru ne yiri ndi a wo mu ni nkomo no wo se eno ena de awareguo bebre eba aware mu a yen fa nkita ho no e de insem bebre eba fie mu wo hwa one of it ne say most of the marriages no it doesn't stand the test of time. One, there is no transparency in the marriage because omuhu say transparency like lack of transparency because there is suspicion in the marriage where who say ebia we di ibb sie no meanwhile enyesa and I wish lack of communication no emma nkwara no even groups enkweni because most of the times no the parents don't take decision together because only will be in kasa it shows that one you will not even sit down to do what to take decision with the person nti yes no who say nkwara no omo school ko omunyini mu ekachire if you understand the person if you communicate you are able to understand say nipa kro no say no tie say no open na say no open but when you are communicating with the person who say any money nyina obehu a ene we omaware omadibofe nti nyeye ani ayati ye maame Joycelyn Adi wono na okobunu mantam no emu a hoya pani kwanche for Department of Gender Odano afa yenwura agudie mu nsemene ball ahodo no koso yenhyase wo fie Ghana Premier League ekoso na ene pani be show konkran mantam a Greater Accra
folk duano abuato ni ti anye yie agodie mu nsam boro no ekwa wieye no na Accra folk hwe Samatex boboko ni so obi biara anhye binti Heart 0 Samatex nso 0 yanko division 1 ni mu kakra Golden Cake ehye ba ko Hoho United anhye bin Okwa United anhye bi Vision FC ehye ba ko afei wukọ Tachiman nso so am Tachiman Liberty ehye ba ko Brekum City anhye bi Wa Power FC ehye mienu Stephens nso anhye bi Young Apostles ebo 11 Wonders ekaba ko a woman to me antin afei wukọ Young Red Bull womo ehye ba ko na Holy Stars womo nso so entumi anhye yenko enkrofo man so kakra wukọ La Liga no emu a enne beti edin krofo pa we so sadar ehye ba ko Mayoka so entumi anhye bin Getafe ehye ba ko eda Betis womo nso so ehye ba ko na yenko na yehwe the German Bundesliga no enso kakra epie free ho ebaaye se osi yenhuri ntra German Bundesliga no okay na yenko yanimwen Italian Serie A se ne koyeye Verona ehye baako Napoli enso so ehye miensa na Torino anhye bi Inter Milan enso so bra na yebobo ye ho de akansie no akwawie ya ne sana se Inter Milan epio Inter Milan miensan na yanko English Premier League ni mu kakra Liverpool womo shemienu na Everton womo so entumi anhye na afa Wolves ashemienu ba ko ne kan say ball no Bournemouth womo so ehye ba ko Newcastle United ehye 4 Crystal Palace entumi ensimu adabraka Nottingham enso ehye mienu Luton ehye enso mienu afei se oba Chelsea 2 my team Chelsea ehye mienu pia kwasoro kakra na mehwe de wo hodo na Arsenal ono so ehye mienu ye bre no aso ye nyina we so na anwumre yi ne ebo no bro e wo Sompa television so manifa Sompa 93.1 Kumasi Sompa 98.9 Sunyane Sompa 90.7 ye mfa ne nyina NC 5G drink miso fruit drink 21st clinic na Sompa kunafo akyede na ekura ye mu a ye somo anwumre mi de ekura nyako abro no ma ye da se ama umu enishe yabo wante unipeduase a